na Tano nyina ewo wiase nyina papa ne wo no ne yere ye frɛ ne kranka afia ɛna ɔma wo maduasa enti ɔno ɔmo betena wo kyerɛ ɔmo na chiwade opewe we no ɔmpɛ da se ma mo nye we ma mo nye sɛ na ɔno pani no ne din de taakora no ɛwɔ asekyerɛ mienu asekyerɛ edi kan ne sɛ ɔkora de ɔnsɛ ade taakora ne sɛ Tano a ɔkora de na wɔnsɛ ade de ɛtɔso mienu Tano no nyinaa ɔmo papa no nti ɔno na yɛ ɔmo akokora nti Tano akokora taakora obisha makacho sɛ ne yesua de the Kingdom of Asante TV yɛde nneɛma bebree bɛbrɛ sɛ wate din no ase taakora mate ase Tanoboase bosom taakora no ne din ɛwɔ asekyerɛ mienu de edi kan yɛ Tano a wɔkora de na de ɛtɔso mienu Tano akokora ɔkora de na wɔnsɛ ade ɛna Tano nyinaa ɔmo akokora no ɔno yɛ ɔmo pani enti efiri hɔ a ɔmo ne tenaeɛ no ɔmo firi kwaye no mu kɔ baabi ana obi hu ɔmo na abusuafo ɔmo nso mu firi hin yɛte Brempong Tano na bo na se Tanoboase ɛno na de kuro yi din ɛba Tanoboase nti ɔmo behu Tano wieye no na ɔmo hu sɛ ɔmo ntimi nkɔ baabi abi mu no ɛna ɔmo obi bisa ɔmo sɛ na mo wɔ hin wo hwehwɛ me me wɔ Tano na bo na se Brempong Tano na bo na se hɔ ne yɛde ɛte nti kuro yi din Tanoboase no na se kyerɛ nyinaa no nti besi nei ya yɛte kuro no mu no yɛgyidie nyinaa ne sɛ yɛde so te Tano ne bo na se ne sunsum ɛne kata yɛn so ampa so ɛho sunsansoɔ ɛda adi wɔ nneɛma bebree ho ɛme yɛhu ɔhene nokwasɛm no sɛ yɛnim sɛ Tano sɛ de wakyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ha yɛ bono meboa ɛwɔ bono yi nanso Tano agye din bebree wɔ asantemam Tano bɛkɔ ha Tano bosom wei ɔhene ha bemmusa nsɛm biaa megya ma wo kyerɛ yɛ mu deɛ ma Tano ɛtrɛ wɔ santemam mu ɛne deɛ woka ne yɛ nokorɛ atrɛ wɔ santemam mu koraa sen bono mfitiaseɛ na Tano yɛ bono bosom bono hene henameo ɔne Asantehene nyinaa ɔmo nyinaa ne firi soro hɔ mo osi fam ɛkeka baa ya ɔmo de akona na ebeduru ha ɛna henameo ɛtena abono ɛna Asantehene ɛto aso kɔ n'anim eduru kwaye na mfini paa kɔtena hɔ ɔmo nyinaa ɔmo yɛ abusua ɔmo yɛ ayɔkofo Asantehene ɛfrɛ henameo wɔfa ne wɔfa no na ɔmo te hɔ kama abɔne biara ni ɔmo ntem nti henameo ɔbɛtena abona ɔyɛ kɛseɛ no agya nananom dwumɔfo nso de ɔmo Tano ɔkɔhyɛ n'ase na ɔmo nso de som no nti Tano ɛbɛyɛ henameo ne bosom pani na sɛ Tano ne abosom nyinaa hene nti saa mmerɛ no deɛ na yɛ bono aha abosom hene no na deɛ ma Asante hunu Tano ɛne sɛ nkitahudi a na ɛda Asante ne bono ntem kama no BBC ɛma saa nkitahudie no ɛbɛdane sɛbi abufihyew a ɛkɔfa ntɔkwa ɛbaeɛ na saa ntɔkwa no bɛba no tete no nso deɛ ɔhene biara wunya ko a wode wabosom ɛna ɛkɔ sansa abosom na ebedi wani ma kyerɛ wo sɛ yewei wobedi nkunu ɛbɛka akyerɛ wo wobedi nkugu a ɔbɛka akyerɛ wo na wapɛ kwan foforo bi ayɛ den afa so ti ɛkɔba sɛ henamea wɔyɛ bono hene ɔne kɔtɔkɔ ɛba abɛko no ɔno nso bebisa ne bosom Tano miwura deɛ ɛbani o kwan bɛn ne yɛmfa so na Brempong Tano ma bono henamea ɛte sɛ sɛbe ɛyɛ bibi na obi ahwete agu ne kɔtɔkɔ hene ntem kɔtɔkɔ hene ni adwen biara sɛ nkɔ no bɛyɛ den ɛbɛko nipa ɛna adi saa adwuma no nti kodwatoa na kɔpa wɔfa ase na kyɛw na wone ne ntena sɛ deɛ moteɛ na sansa nya de a bono ebetimi ne kɔtɔkɔ ako ama bono adi nkonim sɛ ɔyɛ na adwen sɛ ɔbɛkɔ saa ako na bono man bɛbɔ ama kɔtɔkɔ afa bono man nti emane nkɔkɔ no Brempong Tano ka saa asɛm no kyerɛ ɔhene kwakye ame wɔ no
wanye ani nti ọkọ abosom foforo binum so ho eko bisae na de abosom no ka kire na ne se magege Tano so a se Tano yo hene chi obi ani ho an se kon ba ya oni wani mu fa nkokon no mpe so obekọ nti osi jai ko na akọ obedi nkuguo enti sada kon we ye okon obedi nkunim ko na waje santeme abeka bono ho na wahenie aye kese nti fa wetu ha kono kwa obedi nkunim disemeti wase a na se saa busumwe no de watwa tro akire tachiman hene no kure pa no anse okọ ye wuso obedi nkunim ono so wani nkunim okodi nkugo ma oman no boy enti Tano te se hinamio anyi na sem na ntum na obekọ ene kotoko hene de akọbọ so na no se na che se mani monyam ekita me sa abosom hene no waje afiri mi nsam di a ene omunyi omompese sanse hinamio amfa ni monyam amma no de waka no wose nya no kore enti onye de ono Tano akire no ti Brempong Tano hye na konfo nyina ma omu yi omuti eyi mpese ni nyina afiri so na Brempong Tano san hye mra ma nkuroto a omu gini die nyina se saa kon na eba no ma obi antwituo obi anhwe na one kotoko hene anko omu nyini ni die omu nko na omu nkoko omu ntokwa enti bra kon no ba so no saa nkuroto obi ti se Tanoboase tuobodom Tano so boyem saa nkuro no nyina nkoko no bi saa nkuro no nyina bia ni ho a otwetuo ebo ahena me wose wonko no nkoko saa se omo bosom omo gine de ne Brempong Tano so a kire se nya ade a obekọ saa kon no bi nti na chidi ni bi anhwe no wantwetuo nti omo nyina tena ase atwe omo nsafa omo ho a omo anko bi ana aja hena me one kotoko hene de ko boso omo de ko boso na ne ma nyina femfram Asante betwi fa hena me oso eje ne nsase nyina anya saa na nka se be hena me ona saa se kwa kopem fra mu oni sirimfo yi fra ena na ye omo hye ena okọ wanim se nso a oni sante hye na ye asuo so okọ abofo a asuo so eho ena na oni Asantehene ebo hye saa nsase nyina free ne nsa hena me obekon pam obono hena me one ne dom mu dwane ko gya aman ekotena di nkra ko sopre nchen di nkra ko sopre ena na o ye gya aman hene nti Asante kon ye no obedu tuobodom a emema tete nkwankwa nu yase di agoro no mu nsafufu to dame buso msa hadan a se ye wura Brempong Tano se ma yenko na enya de a hena me obetim ne kotoko ako obeduru Tanoboase a emema tete ho adan ya se ye boso Brempong Tano se ma yenko enti omo fa saafo no nyina no mum broni beka se captives ya Asantefo no fa sa nkuro no nyina no mum esoa omo nyina do mo koe enti saabra omo kono na ohima o Tanoboase na otie konwa so efa na ohima Nyankomago na Nyankomago eja ye fa se yako achew ko na ja pade bosumi wo ye de na wafa de akọ nti ade a ofa ye eye Brempong Tano ne kashire sanse na nanu mu gidie ne se bosum bia ne tumi kase no kashire no mu ene wo nti abirwa no fa kashire no de hye na tofom na o kyekire ye tete no mpanimfo ma basi ama no tukwan a osi atofo no sa be nya ne to na opese ya akase o na ja pade ehia no eho na o de hye na wa kyekire nti abirwa Nyankomago so fa ne kashire de hye na atofo no so kyekire na de na je so a omu nyina do omuko kumase to omuko duri eja omu nyina agu ahemmobo ano ya de bi no abobo nuyam hema no de tetete omu me manchen ade kyeye na Asantehene ne konfo yeso de konfo tuda akomtisi no so kwaka kire Asantehene se bema edom na amodo omufiri bona ba no ebi wo ma se sekan kana
santeman bebo na poku arkatachi esi bo wona wani enu nti na akoma me nti wuramu na saa nipa na owo mu no koyi no firi mu na ja comfort de wuru adom yi mu wuramu na okoyi abrewa yi de ko gina Asantehene nim yeso wadene duru Asantehene nim na abrewa na tofo no eteye na ka shire no firi to Asantehene nim na bosom no kire Asantehene se wahu se ja pade we so sen santeman bono bosom tano no enne da ho no na Asantehene se bosom eso matini din se me ne me wo fa hena me okoko o ka kire hena me wo se e ma ne nko na nya ade a obetimi ne me ako e na me wo fa antie a na bono man nyina aboyi ene e bosom ete se die enya ade a metimi afa na asase de ama me baba fupim sanse kotoko hene be ko bono wieye no oje hena me asase nyina na ode ma ne baba fupim se wonni so hene eno na na ye nkuransaman bafupim oye Asantehene ba a ofura makum ebetena ne nana nchen sanse he kotoko hene ne wo fa ne bono hene hena me o nti bafupim betena ne nana nchen a na onye ne nana ne ti nti na onu de ni mpom hadada nti ni papa bekun wie ya woje asase no e na odane ma ne ba no ohene ma memra mu wo ha sei wo kan se BBC ade ma eye kotoko hene ene tachiman hene esi ubetimi ate ho kakra che de poti ne si yese nipa de nko mote ho adi agadi me ofani wesi wo fa ase ni afa de ne si ye ntie ma santokwa na ba horo de me ye madwen sen ka me nko ho san se ho nye atanofo ya asem nanso abi sai de me kire mu kakra Asantehene ba wodi kan a oba abono ebetena ne nana nchen ne afa na dudo nyina no no nso ye bofo nti adudo nyina no na oda Asantehene ene ne wofa bono hene ntem bono hene kwa chiamio liaison officer exactly bono hene kwa chiamio no wosika pa ono ene ma yebu be kwa chia de efe ye de sika na eye sabi no odua bayere kra wona fichira o de sika ka ko na si ni pam sika ko no o de si ho na bayere homa no afa ho a se be ya bayere no be bo akesi no wosika pa nti o hwa ono so hyehye ne ma no de asoma henkwa afo momfa nkoma me wo fa ase ewukuma ase sabre no mo te sabra na sebi na enya Asante na ye kwa aman ni nyina na san kita hudi no do mo ntem ebe ya Asanteman sa na no ne no etia Asantehene nso ne bempoa no ono so nyankyene ne ne ma nso firi mpoa no na ono nso de bi asoma momfa nkoma me wo fa wo bono na wo nso de aba nti adudo nyina na na odi sa adwuma na kosi so free mu to free mu na ne nua kuma ba fupim ebeto ade na ne nua no eye no nso na de esi a ekofa antokwa no ba ne nyina ne se ba fupim fofikase adrui a na hena me e ma nkonwa bibi adi nti baidi afahye nse bono de baidi afahye ne yedie edru ye no ba fupim wa madwa bona sentem Bruni beka se wo ye late Asantehene ba no to oba na ne nana hena me atena ase awie enti ahene ma no baako eye nkyira kukuro nkyira ahene no ye hena me oba na chempem hene no de frɛ na mponsan aku ne bufui se wo wa maja atena ase dada fe na wo ba umu ade e na obo ba fupim asum ewo dem ho osore bo na asum no kure nyame nim ni abakosem kire se hena me oteye no ne bufu ne ba no se wanya ade se bia hene ma ne ahena na no mo ma na befom papa no mo nana obi mfira bonten emma mefom nti de oye no wanya ade emma wotwi ne ba nanim nanso na sai ya no e wo hena me otim yese ene obafu pim tim hena me okasa kire no so wonya bibia ma ne nka nanso wanyai jamane ka de me jamane nka de sa ifru trimu de enti ma hena me o ho tan eba abafu pim mu because of ne ba ne enti bafu pim ene plot to se be ya ntokwa eba abeto ne wo fa ne papa ne ntem ena mpa otimi ye ya ma ntokwa no so bae
ntokwa no nso bae no nso onu di ma dodode san se bono man boy ne kodi ni nsam e na odi di nkransa hene sa abra na nkransa hene bia ni ho na ye wo bono man na ye ni bibia efra no nkransa man tachima man na ye bono man ni nyina bom baako a na wo hene kwa chia me wo hene am yo oda na ade ano enti ntokwa no mu a ye wie ya Asantehene be pamo hene am yo eje ne nsa ase no e na oda ne ni nyina ma abafo pim se ne hweso ene ye hweso eno ne nkransa man enti nkransa man hena wudi kan na nabafo pim no na Asantehene de ne betena ho enti nkransa dom na e won nkransa no de dodo na ye bonofo na emu ma de hye na omudi akonwa asen busua no de omufra Asante ya amakum nti nkransa hene ni nuane amakum hene omu nyina abre wasa adatemma ndi yan hwe sisi a tachima hene wagina ni so man na bebo wodwane akotena jamai ahwe yan hwe jama ho so si jama hene so na ono so ye ohena na ono so wodi mu adinkra ko so prayer bema pa ono wuti a na ye beka ne se nipa fa honhom fa nipa ba kono oye nipa fa na oye honhom fa na onye nipa ketwa se ni be ho no na honhom no de sa onye nipa ketwa se obetimi akona nima kogu ne man no so easy sa David ono nso na waye asikadwa na kotoko hene ni abre a o pe bibia na mo bi atu o ho na nso na wo hunu kwan a obefa so obeko enti ono ne wofa ekon wie ya bonoman boy a hena me one ne dom adwana akotena jamai akobo adinkra ko suprabo na Asantehene de no ye nyina so mapam nipa be ya na o me wofa mapam no a wona woje no de na be se wona woje adomfo ene ye twen onso me no de ba be yim na Asantehene na adwen so obeko jamai ene na adinkra ko supro so de akobo so ti santo kwa no mu na Asantehene eko na bisa sanse de abusum ya ne kokon omukọ bisa no ene eko da di se jamai man no enye man keto Asanteman betima twa fa so easy sa wanhwe ya sa akon no be ma Asanteman abo sa abran so kon no akokan wi wankwa ono so beba ndi se de tie bia na wo se Asanteko ti kwan be ne be fa so ho no be kan se na bono bosom kakraka yi Tano yi ade mo meni me wo fa hena me onto ka o hye honkom e ma ne ba mu ene emeko Tano no ho na mako bisa no ana mo nkura metu a niema ebeye ya amame na ansa na saa nkomodie no beba so no nze me ka kire o se abiro no ye de no kogina Asantehene nim e ma ka shire no e free toy e ma comfort da kire Asantehene se bono bosom Tano na ya ka na nie na Asantehene se da bi bosom ka se ati se die mintim ma ne nhye me baba fupumase enti saade a abrewa hwe nipa no mu na yiwu nipa bia ewom bia yiwu dom na minya mokwa ma monko na mokodura mon kyerɛ me masase na minyi mfiri mu na monne mo ho ntena mo ba bi na biribia ma ba besom me na bafo pim so entena de aka no so enti ho na abrewa yi wone ne ba a na ote akunwa sa abreta no boase hene no e kyerɛ Asantehene se miwura ye mpa asase kese bia me wofa ne tachifiri a wachichiri tachiman me wofa no ba bia ne se kan toye ene hia me so o de bedom me de a na tachifiri didi no pe na me pe na Asantehene so ene de enya de bia sombro so kona kwa kire ba bia wofa na asase anonam na yenyi wa ade mma wo enti ho na Tanoboase hene kire enne man a ye friend tachiman yi e ma Asantehene eyi free mu ede ma Tanoboase hene enti ne present day tachiman a buroni abrese be kan both north and south yi nyina ya achede Asantehene de ma Tanoboase hene enti semete de wo kana se a tachiman man na wo ho no asase ne nyina ye Tanoboase hene dia prekope eno nko ana moje free Asantehene wana fufuro ka ho bi mu amoje eno ne ade a yedikan a wode ma yen eno ne ade a yedikan a wode ma Tanoboase hene
nti agya wote so na wo som ne Tano nti jaman ko no baaye no na Asantehene san ba Tano ho biem se be ma me kokko kwan abefa so amedi nkunim eni hia me na awamade e wo mu ni se da Asantehene ba Tanoboase oba Brempong Tano anim na obebisa jaman ko no ho asem no da wo baaye no saa da na yefra no kwakuo no eye se munufie ba wode memfa mfira chire no mahu nabone no ye awukude ba awukude efiade edi animu no eye munufie na de eche 4 minute 4 minute no ye Brempong ta akora ne dabone kese pa wompie no sada no na ne dabone kese pa ye som no kama obehye fon obeyade no saa 4 minute na ya di 4 minute na wie no na de eche kwasiada dwoada adamuasi ye Tano akodem ne pono kora ye mie ekosi ya wada e wanimu no ti saa wukuada na ehya mfini ho ye fa no kwakuo saa wukuada no na Asantehene e ba Tanoboase na obebisa jaman ko ho asem bra bosom na kodem a ye mie ne pono be yire o nti oba ya mpanimfo ka kire nse mi wura wadawro ma Brempong Tano kodem adamuasi ye mie ne pono Asantehene se da me mani abra madutumi na beduru ha sei no mi fira Asante aduru ha be ka chem se emiye bosom no pono ene ese ne nka ma mutie nyina ade bidi muti beko obi anso suro kotoko hini muya akon atwa obi kan man ho ahia abeduru se bie bosom pono aba obe wo de na eka aja nananom ko bom paye ye wura wadawro mo onye se bia ye mu na aja ye se timfo woro ka na mbetire katachi aba wo se opeso hu anim nti ye fro omo ya amamre so abosumi na Brempong Tano baaye oba o se bema ada na mo ma hum jim na abeha mo se mi wura madawro ma mesrew meni jaman hene e de koboso kwan abefa so abo ame a medi nkunim enu nti na maba na Brempong Tano se ampa kono de nka abedi nkuguo na emom se waje matum se me Tano nso me so me ye bosom na wa akotoko hena ba manim die kwan bia mefa so a ubedi nkunim e wadi nkra so bia mebo am wadi nkunim na kono mo beko no nenso enenso no mu no eda etosonso no da na ye fodwo na wi agina ene ye beka ne se 12 o'clock awi agina ubehunu nso no mapa nan eye me ne memma binom ene ne ye bese akogya aman nti wo kire Asantehene se wonko ye tutia mfa mre no saa nananom tuo tietia bi de atudurutui etuo no na din eda so ye fa no kodi awuo na onye sika kokko akorabo mfa nka ho mfa mra ti Asantehene ko ye kodi awuo no eye akorabo a ye sika kokko e de kan ho de bra Brempong ta akora e de beto bosom nanim na bosom no kire ne so ombeko nenso e de etosonso ne ye fodwo na wi agina obehunu se nsonoma ennam wiem so ohun nsonoma ne de a onkana koma ntunu ya no moshire obedi nkunim ampa Asantehene kwotena ase na ese kon no beba so no adinkra kosopre otwa babadua epacho so onim babadua nse nye dua bi eso mamenkire mahwefo nyina babadua kane no se na nananom wu a etese ahwede no ndi ye si form ye de nanawu yimuano nanawu eno ne babadua no adinkra kosopre mi etwa babadua eno na ode bom pempem ode si ban eno owie no ma na srafo ofuro ban no wasi omokwaku no ofuro no wasi yesi nipa faade no so a maade no wie ya mamuti se ten enti eno na kire tumia owo ne dom a na owo a na ode kosa akon no enti adinkra de antune na akon no kora wansi abonten kora so okobi one ne yere ayi ne hema so kwa abena omote ahemfie ho na omato sika kokko da awremfo chain ode ato ne na ode bi ato hema na gold pure gold eda ne nan o se kotokode enye dom nti ontu ne nan si na bobo anokora na wasese santeman nti ne mema nkoko on de tifie na one ne hema omoto sika kokko ware na abosome koduro ho mo da na omo ho nkwara mebo ensonoma no pie ye no ekwan bei ene fa so ente ma abosom kudu ho ase bibia tiaka mu ha me ya patie so abosom no mo ya honhom omo okwan omo fa so
ɛdɔ mo ho adi ma nipa hu enti ɔka kyerɛ Asantehene sɛ obɛhunu nsonoma no ampa Asantehene hunu nsonoma no ohunu wieye no ɔmo dane nipa ɔmo ba nipa te biam ɛyɛ nkwala sɛ ɛbɛyɛ ɔmo benya kwan awura fie ho enti wanku adi nkra ho mu nsonoma nan ɔno Brempong ta akora na ankasa ɛna ne ba pani te kofi ata no nyina te kofi na epani ɔna Brempong ba pani ɛna twumpro yɛ manu ɛna tachima bosom ta mensa toso miensa enti saa ne ma miensa yi ɛna ɔfa ɔmo ka ne ho enti ɔkɔ no ɛna ɔbɔ na bɛn ɔkɔ na ɔbɔ na bɛn Tano konkon Tano brefia Tano misire nyame na ma ba misire nyame na ma ba ɔsena de bia wo ya wo sire nyame ɛyɛ Tano yɛ na de bia wo sire nyame ansa na wayɛ enti Tanoboase hena bɛn de ɛka no Tano konkon Tano brefia Tano misire nyame na ma ba misire nyame na ma ba nti aben a ɔkɔ nyina na ekita ne mana na ɔmo bɔkɔ no ɔsire nyame ɛwɔ ko na ɔkɔ no to ɔmo koduru yɛ ɔmo dane mmɔfra kogu ahembobo ano kodi agoro mfuturo no mu a ɔmo wie na ɔmo ka kyerɛ abrafo na na ɛwɛn fie no so ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ na nkyɛn na ɔmo kɔ bɔ ɔhena amane sɛ nkura bi abedi agoro anim hɔ ɔmo sɛ ɔmo sɛ ɔmo nkura ntimi ma ne nkura de sɛ ɔmo ba bɛ ɔmo asɛm adi nkura kan no so na nkura de ɛden a na ɔmo bɛyɛ mo ɔmo mra ɛna ɔmo ma nkura yi kɔɔyɛ nti ɔmo kɔ ne mma no ne di kan ɛna Brempong di akyire we echi ahema no wakyea wɔ hene we echi ahema no wakyea wɔ hene ti eduru yewura na nkasa so ɔkyea wɔ hema ɔkyea wɔ hene no ɔhene ne tere ne nsa si a ɔyɛ ne nsa ne si a na ɛda ne tuo na pe ɔbɔ adi nkra tuo ɔmo kunu wie a na ɔmo nyina yɛra firi fie hɔ ɛwɔ honhom mo ɔmo yɛra kɔ ɔhene ma me musa asɛm bi wo se ɔmo ma Asantehene kɔyɛ tuo bi ɔyɛ tuo ɛde bae ɛde brɛ no ɔde to bosom n'anim enti saa brɛ tuo no ɛwɔ hɔ ana sɛ Asantehene asa agye na adeɛ mepa akyɛ tuo no na ɛwɔ Tanoboase he ya na bibi nti ɛnɛ saa ne ɛma no nyina ni bosom no ho okay matiasie da foforo yɛbɛkɔ hɔ na ma kyerɛ wade kuro nti asa ne ɛma no nyina ɛni bosom no ho matiasie ɛno ayi aginkra kosopre ne ko no twa mu no Asantehene san de ne ɛma binom ɛsan bɛka ho ɛwɔ bosom no ho but ɛnɛ saa ne ɛma no nyina ni hɔ ɛnyɛ hwee ɛmo ne nyɛ kɔkɔɔ wɔ ha mate ɛwo de yɛn hwɛ sisi a wɔna kum aginkra wie ɔmo wie ya bosom ya yera kɔ tete no nso de okɔko na ɔhene nya tɔ a yɛwie kon no wadi nkugo na wɔn bi na aduane aba na aduane enti German fo wɔ ko anim na ɔmo te sɛ ei adinkra tɔ na dɔm no nyina Asante kɔtɔkɔ hina kuku no ai ɛna dɔm no nyina je wa enti hɔ na adinkra kosopre ne ba sɛ ne papa ti bɛkɔ Asante paa deɛ ɛnya ade ɔbɛpene Asante so kɔko ade ɛkyerɛ sɛ yɛde nkunim botire no ani botire ti ɛwɔ sɛ yɛnya botire de kɔkyerɛ Asantehene na oku pemfo adinkra kosopre ba no ɔkyɛ pemfo na oku no na otwa ne yam yi de wo mu firi mu na otwa ne papa ti na ɔde hyɛ mu na ɔda ne pemfo no butu yɛ yɛ sɛ ɔma abrafo ku nkrɔfo gu so we ni ebe so ma hye ni ya dan watofunu no so na omo boa no nti eno aye pimpie eni tima hemfie ho Sante maya bawura hemfie ho ahwehwe o makoto se kuntunsini de da ho adi kura adi nkra kosopre body na da ho yi o ma fa hema no ni ahemfie ho ne ma nyina nomum aka botire na ye de kwa a kyerɛ sa mpa yɛwie adwuma no ade no so na ayɛ sɛ sa brɛ no otumfo poku are penso no poku are kɛkɛ na brɛ so na brɛ so nti comfort da samba mu biem san so mo kɔ mo de akomfo no nyinaa edi anim kɔ yɛsɛ fa bosom sanisi yɛ dom wura ahemfie so mo nyi funu no mo yi dom na kɔto ba na ɔda ase no so mo nane no mo da na ɔse motiri na da ho no na Asante fa adinkra kosopre ti omo bo mo dura suo time wo be ko German so je so otra time
Omudura asuo time na asuo time so o mani wura ti pa de enkokotoko na nsuo no yiri fa adom no nipa okita tire no tru nsuo no mu etire no so de enya de ayekokuma o se ne mu ninkunim unya ninkunim asante man kan mu gu nsuo mu yese ne eho dodo na nsuo no ebe hwere na nsuo na yiri afaso fa nkrofo ko tete no so de na nanom wo sunsun bi wo mu se omunya ye determine so omu ye bibi a onwene ne nkwa ene kura wo ho na bibi nti na ama ne ko onwene ne nkwa sansa omu kwa masantema nti wo se kwan bia so omunya trend kwa kire omura omu ye ya nansa na omu hwa na nipa no nsuo no twen ani ehunu trend de akọ omu hwa na nipa no wu dodo ene sa de yentum ni kan ye nkota no ho ne ye nkwohwe kwan kura befa so amutire no ye benya de akọ omo ba na Brempong Tano yi ni bodua ede soma na bofo so omo mfa nkosi asuo time na asuo time de enye nsuo bi ama no omo mfa nkosi ma omo de sima nsuo no be wi ato anwea so ama omo hu ba bia motire no da o kire omo nyankoma de omo nye omo ye omo di bodua no bon nsuo no na nsuo no mu team you no asuo time mu team you no ma ohu anwea pese se wo hu o ka se Mose nko a na ma nsuo mote ye won se Tano nso ate nsuo tan mu wo asase asi wo Ghana ha maka je se niam bia ni asase so a asi a ebi nsi da ye si wo Misrim pan so no won se bia si wo ha se ohene metie o asuo tan mu team you no se ta doma awugu nsuo ya se nyina o mu hu omo na omo san kwoto obotire no na omo faaye e de ko kire Asantehene to de ko kire Asantehene o se ampa afi de ma hu se Bono bosom Tano no onye bosom ketoa se Bono mamu na ya bosom hena me de Asante mamu de nyina se aka ho ifi no kro Asante mamu nyina bosom hene ene Brempong Tano o na abaye me sofo pani ifiri na akuroyi Brempong Tano bosomfo wo mamanimu enworo mpaboa wo mamanim enkwa hantoma wo ne konfo abeba manim se Brempong enti ho na Asantehene peja Tanoboase hene kunwa sanse Tanoboase hene wo na aye ta akora bosomfo ye ha de udi akunwa wo no bosom no ne bosomfo pani ti ho na Asantehene ye sa ahyede ni nyina na ode de nkra kusupire na pakan na kunwa hwedom na wo hema na nkasa wo che no ene wo hema no ne mfuna ode ka ho de beda Brempong Tano ase nti sisie ya me no kasesa ahema no ne mfuna no do mba beda ase no wo ase ahye kra anaso wo ase wo ho e pa cha dabi wo hema no ode ne beda Brempong ase na se wo Tanoboase he ene o ma ya abusuan kese pa ye fra abusuan na kantamanto abusuan de nti ye fra mo kantamanto abusuan se Brempong Tano se wo mo ho ena wo kantama wanto enti sa abusuan na ya abusuan Tanoboase hene e ware frifie no me be busa senti no hene ware no anaso enei o ware frifie no mu no besi nei o hene a wote so yi ne yere efra abusuan no mu o hene ote akunwa no so no ne yere efra abusuan no mu enti mi a mete ha me ye hene bayi abusuan na se ni bi ne me